Medofo papa bi enwache mo ha moadwo emwa baby biola hwemi fredo ba to this TV. Why to this TV? And I don't watch my subscribe video no we no watch my mansa nyina ahye bi. We akoko message na wa kire wadwe abotire kwanso. Onua ana menu nyina di adanse ese na ncheye ene owura otumfo se tutu ababio. Nyame kase ebone dia ne aboye mu ase. Ele betu dwase ne nua ba ekura na bere wa ekura. No de ho hyehyɛ ba se on the 21st day se ne week ne di asante hima 1 week ya enya asem ketwa na mamrem ne amane mu no enema bepie pa we no me se me fa kwanya we so wa mu asante mamu da won hu asante mamra da no ena na asante hima atoi bla betwe wode so ate na wen ena kwofo bebre ebusa se na asante hima ba na kwado yadom a oto so me nsa ba yi wo ba e wan chakra obedi akwanya no 2017 ena de adru 2025 wan chakra ya ma mi an chakra ateza 2016 to 2025 point corrected Mama de wan chakra bi ko mo ba ye no afia ko bi mu so bedo di kind of so omu nyina obi timi di 20 years ebi di 25 years ebi di 30 years ebi mu kura busa se ma me yede ne siso no wa ya porogba awie ade na sante hima akunya yede mrewafo enesi akunya so ense nipa bebre ennim the reason why de ntie de mpanimfo omo mani afi ene di asante akunya no omunim asante man akunya no omunim na be de na de yenye ya bere wo papa wo no wonim history maame we betimi aka se asante ma be ya asante man no ohobi wonim asante amamre nim asante abakwasem enim nchi ene na nafo ne na pue ene na toye ne ba bia maame abechechire mu akire se asante akunya ne papa mu no nkwa so bo obinusa etine kunya so na nenna mamre bi yasesa no ka evi asante kunya bidela asante kunya bia nya asante hima asante kunya bia oba wabu ne nsa entine kunya no so because frantoma ne kwa asase ode santoma na wubu nsa fra no wode konkunya de manade ko tine kunya so ase ohima na mama yinkyeremu de ntia asante hima bia obaba bia no wakuna nim kakra 50 years elko ne dindi asa wachechire mu die ntia etesa yankwai yankotie ya maame ne history anase na bakosem mienu miense bia waka ede fa santeman ho ne ba anasa sante hima akunya ho ya ba ya ba fa ne nkyeremu no wa konwa no bibi wo ho ntia ya na biribia ne de mpanyimfo na epeso mo tena konwa no so ana saa netie saa santeman akonwa yi eda ho no ye nananom ma na konwa no sebi ya da ebiribi wo ho ana me ka se ye nananom fie ho do ye di nifa ene di abekwan bonkum nko ho banyin se wodom ko chiri bedom sebe oba wubu ne nsa wonkwa akunya no oba ogusu ekomfichire saa ose wachima se na wayi ne ho wati afichire wonko akunya no ho okay enti biri bia na nanu di wobibesi so no na oye panyi obi a yebeka se saa bre no ebi a watwa bra kora ti wo frinsi aduonum ekoro okay na se sumasema wo wa no saa ne ti akunya no guso ye bra untumi na dabi wasa wo kɔ ho a wo nkɔ ho entuma kura wabu nsa a wodi yefira no ense se wo fira okɔ fefira na ade kɔ nyade na enne na asante ya se niema bebrebe na nka nananum nkonwa nyina ebe nyina wo ba wobu ne nsa wonkɔ ho na mama mmerɛnom ne niema bia toda wo so wokoye na wontumi mfa wo nsa buo enkɔ ho enti yemfa wo ba wobu ne nsa entena mpani nwa so ena meme su kura no enam eniema bi nti eda bi beso a ensa so kura do wo ka wo ba ho mamre bi ni amane bi ba amwa wo so wokowo nkonya de nkoya nkonya wukude ba fofie ba kwabnabra so ho
yɛmfa sɛ me ne me yere kɔda ano anam so de ya no pa obu okora wonware no ɔde kogu nsa afrɛ nananom enye ene enkonwa na ɛwɔ hɔ no yɛnsesa no ada ne ho amamere yes sano ada ne Pentecost fo mmede ɔde asɔre ba yɛsɛ maamuduku ɛyɛsɛ ne wiase sɛ de esi konti obi a obetimi de uti so aba ti ɔmo de ahyɛ asɔfo maame te pulpit so na ɔmodiku yɛnhwɛ kunadu yi adoma ɔtɔso emienu ɔno nso ba afi apem ahankono ani dunsun num ɛde kosi afi apem ahankono aduana num na ɛsɛ ɔno nso di aduonu nwɔtwe ɛwɔ akonya no so ɔno nso kyɛ yie paa enti deɛ ɔtɔso miɛnsa yi ɛna di mfinhyia no ɛyɛ enwɔtwe ti ɔno nana ne die esua wobɛka ya ayɛ na me ne ɔtena ya yɛ kaayɛ na yɛde nwa abakwasɛm to dwa na yɛsrɛ nyampade ma no sɛdeɛ kunadu mienu a mudi kan no ɛkyɛ yɛ no enka nananom ɛne tete kwa fra ma nyankopɔn atamu nkumachi ama owi owo abaduasa gye abanye na dama ka wonhwɛ na osimpiti mpimpim ɔma yɛ himɛn ko ɔno nso nko ani mu saa bi ɛmfamaye nanso mfinhyia nwɔtwe no ɛyɛ obu on ma de ya na de ne si so ade kyen ya na wonim sɛ yɛwɔ tete wakasa bi sɛ awia dansa hen ɛkyerɛ sɛ yesi akonwa bi a ɛyɛ baantoma akonwa awia nansa no wi enti wo se yɛ kan kasa nsɛ awia nansa hen awua nansa hen wo mo de ne si akonwa so wɔ baantema no ne nansa so pepepe wow awia nansa hen nti ebra nananom entoto ye ne ya ade nya ebi wo obi koye bibi na ancha ancha ne sɛ yɛ sɛ yɛ de awia nansa hen na yɛ sɛ mfinhyia nwɔtwe no wakyɛ wohwɛ ne mfi ɔde bɛtena so ɛne yɛ nyina nim sɛ adasa sɛdeɛ wobɛnya mfinhyia de ɔwɔtwe kɔ no emu nneɛma bebree nyarewa ɛne bebree na ɔsa bɛfa wɔ ha wɔ ɛte sɛ me yɛ asanten ma tena dwamu di asɛm nneɛma bebree no ɛdom bebree ne nua bɛ ma yi kura mpo no yɛ ne ma ya dwene mu odu ti sɛ ne nua bɛ ma asɛm bi emu oduro ɛwɔ akonwa no ho ɛwɔ abusua no mu ɛwɔ fie no mu a ne hɔ no ɔbɛkɔ akɔgye ade enti no sɛ yɛ kohu abere wa aba no saa ne te wow yɛn san ne yɛbɛwuram ne ahwɛ nneɛma kakra amammerɛ kakra paa no ɛbɛyɛ yɛn ma yɛhwɛ edin kunadu yi adom no koraa no na abɔ se yɛfiri ne edin kunadu yi adom no na abɔ se paa efiri na no se tutum ɛbere so ya santoa mu ɛbere so na nanom a wɔ akyirikyiri na bra na aborɔfo no ani asantefoɔ ɛbɛyɛ dɔtiyie ne yɛ de yɛ dɔtiyie ne ɛbra ya de da nanano wawuo yɛdi na awɔtwe da na bra nananom bɛhyɛ sɛ da sei ɛne yɛdi bɛgya no kwan na ya de da no ama na hemaafo ɛne ne hemfo ɛne sɛbi wɔno ani nua bɛma na na sɛ etutu aso afena mu esua yi akyerɛ no sɛ enyi wodoma nkoma wie ne bɛfa awo a kame sɛ etutu yɛto ne antokora a yɛde gya bɛsi ani na yɛ sɛ wodom yofuo bi ɛne firi wɔ man bi so ɛbɛfa wo de akɔ a kame hudi atra safo hene etwa wodom yofuo di ti ɛde esuonim nanso wodoma nkoma wuo nananom nyinaa wɔde yɛ kɔ ukurade a obi entumi nyɛ ɛyɛ wodoma nkoma de bɔyɛ enti na dai wunua bɛma mi gyina wanim kasa akyerɛ sɛ amammerɛ ni amane biada a ɛfata sɛ me yew ɛmɛ ɛyɛ ani so na wode kɔ kyerɛ nananom no ɛnɛ me yɛ na me de agya wo kwan ma wode akɔkyerɛ nananom na wakyiri no nananom asɔ no ba bobi na me de apomam wa besi wanem ahwɛ akyire sɛ de wo besi hɔ ɛhwɛ nananom no wow nana sɛ etutu bi so ya kyerɛ no abewa wo nkomodie mu no wo se obesua na wode akyerɛ sɛbe ne nua ba a okɔ akura no hwan na esua yi santen ne o santehene kyerɛ sɛ nananom nyinaa besua te sɛ de wahini bi wu a yesua no na kyire kwata no nana sɛ etutu abebio
obegyina ho hwaya kyerɛ ni aba yenim sɛ ayemfo yesua de akyerɛ yɛ hene yɛse yɛka sɛbe otumfo ose tutu de otikra wie ne bra nwoma so ka ne ntam srɛ ne ntam na ɔde ato so na we otumfo nso wantam no wɔkɔ ka akɔsra akɔte anase otumfo wɔka ne ntam no wɔnka ɔno an ne ntam na wɔbɛdi ade na ne ntam no wɔka de so ayɛ ɛna sɛ biribi yere dendenden so na ɛdin a wotimfoɔ srɛ wɔno a ne ntam wɔsrɛ wotimfoɔ no ɛdi wotimfoɔ no na ɔno ogyina hɔ na ne deɛ ɔbɛtoe ɛyɛ asanteman no akonnwa no edin ɛda ho no edin wei no na opoku wade ne de bae opoku wade ne de bae sɛ odi timi a obi ntimi nkata eti bra ne wofa free mu no bae no wɔse wɔde nkatakyire opoku wade wɔse de esi ye bia ɔyɛ de wakata akyiri ti yɛfrɛ no opoku wade katakyie ɔkata akyire wakata akyire kura obi emu sase na bɔkɔyɛ na yɛ dɛn ɛna mo ba yɛ ne kosi sɛn ɛna fa ahini ne si sɛn wɔsi de esi bia no wakata akyire enti edi nkatakyie ne ɛyɛ ɔkata akyire ai mini opoku wade makata bibia akyi bi di tumi ɛna ɛto yɛ ntam no ɛso kane ne yɛ kantan kɛse bi si baabi misire wotimfoɔ ntam kɛseɛ ɛkanta sɛ ɛba bɛkɔsɛm amane a obusa na wayɛ dɛ wanya mu nkyiri mu ɛhwɛ nneɛma bebree social media yi so yɛ nimkrofo bi a ɔmutimi gode yɛ nana sante hema ɛde ne to nkyɛn ne yakɔfo ɔno obi a 32 years 40 years ɛde na bɛto nkyɛn ne yɛ compare ɛsɛ de sua bia na ebuo bia nim yɛ nana akyerɛ yɛ sɛ asante hema akunya ɛyɛ akunya a ɔba wo bu nsa a wontimi ntere akunya no so even mmɛmma no kora mo tie akunya sante akunya no so no bebree ɛtere akunya no so ha ɔmo na ɔmo yere mo kora no ɛmo nhyiamudie no ano ɔdene evi sɛ yɛ wɔ mamna ne amane bi wɔ hɔ a wontimi no ɔba nkɔda ɛnsa mfa Amerika ɛnkɔ ɛnɛ no yakyea amammerɛ ɛnɛ yakyea nneɛma bebree ɛnɛ wɔhene bi kwan na yere kɔde bi ka gyi no ɔkonkunya dɛm wɔsɛ dabi ɛnte saa eti asante amammerɛ mu ne deɛ sei ɛna teɛ ansa ne yɛde ɔhema bɛsie kunya so asante hema no efiti sɛ wofiti efiri 50 years ɛkɔ aduonum ɛkɔ efiti aduonum ɛkɔ no maame watwa bra onim oyefie ɛbasa na yɛtete ne yɛbɛka sɛ oyefie abrewa ɔno ne yɛde ne tere kunya so na onim apakɔsɛm ne mama me onim de si handle nipa because that time no bra bia ma efin bia ni hu biem se nyameda no ma obewu a wawo awie sani pano ne de ntira akunya so etu o ma omu ni ma wo yom ada na sante ma akunya mko de ye de obi betena so a na nipa ne ya abrewa ye susu no mu ne de na kwa ye de ne tena so ha 2 years 10 years ne de I say 2 years 10 years nipa ne so afiri mu no sana mami ame hu se sa sante ma akunya no enya sante ma nko a enya asante hene ne asante hema nko a ne mum ka sante ma akunya no kanen papa mu ne de nipa de betena akunya so se ko atwa bra iti se bra twa ne de ka fiti 40 years kono ne ka say yes nipa no atwa bla 50 years na ked ne di akunya when ya mami akyere yase se say na ede ka historical secret behind asante hema nkunya sia esina asante mem eti wey afiri wey na afia kan se kunadu yadom ekoi ne sia na mu no beba no saa na etie because ayamamra ne amane a ewo ho yentimi mfa babunu yentimi mfa oba wono recruitie anase oba wo se de di asante akunya dabi ubu nsa efin ketenkete ne kuru wo ne nkyɛn ene saa nwoma ne yentimi mfa ne akunya mane nyi ne na koso atoso aka se yebeye dotiye e de ama ewura dotiye de me sure se munyina mahu bia yebeye dotiye e de ama na hema fe munyina matete dotiye matete dotiye na sante dotiye de mani tua se hode ye kasa bakosem pa amamra ho na wo se yewura ebeso aframu eswai e de akyere asante hema akansam yenu miensa bakosem ne nsam a amamra kyere se wode gya no kwan kura ho no so bete se yewura beke kansam bi
se ke nipa se wo ye nipa na be si wani mu kwan a maka to se asante ye odom asante man asante hene wo pento kwa papa on pento kwa on ko on timi nkon ohun ekuro nyina ko edisi wode maye asante man mutete asante man no maka cho se ye de niema ne sisi asante man enkofo sacrifice wo mo ho enkofo twitwa wo mo ho enkofo ye si enkofo ni mu de asante man si ho asante man e strong pa you're strong, papa. When you come to a Santa Martina, prophecy be a baby, I got a Santa Mar, and you're stronger than any kingdom in Ghana now. And you're Santa Mar, you're strong, papa. Or him, I can't so first from no one tried their chin in your banana cousin. I can send you say a woolly nipa, or be see when you quire. Come here, accident and make shanakon at the two and one who say yes. May win your bema, Macon at the ajo. Naso so, or well quaddy and quantiminian. Send ya, and an momudicine, no for momudicine. Nin your man and mammy momudica by an or when you know about Sumia, or don't call Jojo, a yamam and animal, or best try up with the din in Tam Cassiano, and yes, I can. Some you know me and said their children, them Mrs. Stay, D and that choice of something. The what the saboba. It no weapon shall for against a Santa Mine, our Huberto da. Because it's Yabaka Semin and Semayatia. Or no, a bantu qua, obwa, with Jinamu tin. Be beer with Jinamu bata. No what the saboba. It will be no timid in the con, Eka Seminena cum, a chef and so da and see. Na ensi so wasante memu ensi etero na yabrewai akeka mienu miensa e de akere etie de yes abakwasam ne mamra da makato sante abakwasam ne na mamra de efe na danso ensi ewurotumfo se tutu abebio ne pesui nya bekase pesui boni dia ne aboyemu ase wote krawe ne rema ahomaso ono pe na nakunya firusuro ebaye ne ntino ono no wama ahini adwani mu wama mamre ayefa ma actually said there is a king in kings. What you say? It is a basana, a mamre no home. When you are to sabra, Mr. Brabbe should be. Brabbe to one is what dear. You what look at Brabbe when you be a catcher etchima. It is some when I am a dear tree anymore. Watch your chim, dentia. Asante him, man, when you say, Asante him, I say, or Babby dear Quyan when you Asante mamre say, send the air was in there. But already when you say, when you come to history, dear, and as a back some dear, or your moon number, when you must Sante back some because why Asantini. Asante mamre efe na akono ne de enti ama sante memu bro na hafu memu atwe ho hia ne de amamre ede so obasa wawe ayie bibia lade ho atum say yes asante amamre enebe akono na eni kapa enti be no mienu nyina ye nhwai yenhwe ni mu na on the 21st no and the Thursday ya wade ni na wotwe no yenhwe 1 week no ebe discipline wote otukokwa so wote kariane ahoma so wote ho otumfo se tutu ababio nyamekase yeboni dia nyabuye mu ase no ebeye ni sister na wotweda no ensem de amamre de bi betwagu na ensem de bi bekopa akonfoma hodo beba abosom ne nsuo de ya wese omu nyina beba betwa ho ahia pa nti binu mi enyankwai nyankwa bi nyampa bi ntuo kotodom se ne beya that siasem binti ebenya bi akakire akirima no ese maame okoya no kohwe bi kakra uhu de we na mamre titie etie nkohwe we so etie sini nkohwe we so yenya bi ne fantu ekoto nya bi e de akakire akirima aye 2 days Steve makacho za ha baba kwasema mamre ye chief chances ni ahemfo ni amahimam nkomo a ye number 1 aha ahimam ka akire metrasia ya ka janu ye nu obi hu nkomo ye nu obi hu tro ye ni tro en tu foto nwu obi ani na mmom ye kale papa no de animu no ye kobusa ne ape hu nkire mu ye de apa ne nyina nya ho asuade enada no wahya maso video no wi no wahya mama sanyi na ahwe bi obi akoko session no akire wadwa botena sundue kwa makacho za ha yesu bakosam Ghana mamre chief chances ye hemfo ya mahimam nkomo ne ye bono mo eti subscribe no wahya video no ye le tuma wonya bi ahwe da biara da e odi hye papa bi bravo fo nya mabruhima amahimam ka cha amahimam fefe ene kokko na dombe ko mi maame ene ekoi what you say yes ahimam fefe amaje wakode ya betoso miensa menu be hye da bia e wo 2 days Steve keep